Ghana fue. Una captain. And I'm showing. Oh, Akyem TV. So open them some papa. Yen frame. Here the question one. Akyem TV there. Yen sound. Akyem TV. Everybody be shira. Akyem TV. Papa. Akyem TV. Akyem TV. Akyem TV. Akyem TV. Papa. Everybody ase enen so eda foforo owura Yesu na dawro ma wamakwan na yesa hia mu woni din mu Kristo madofo metia mu na wawradi mu kwale gidi mpanifo me papa apostle Aaron Osu Acheampong Akyem South District Apostle me papa Samuel Siedu Ashowman Zona Pastor ene menuanom asofo amu Akyem South ene asafuma masafuma Akyem adubiase asafuma na Akyem na wawradi mu chia omanga na mu nipa na emamu na sodwe amen Amen. ene so da foforo yewura Yesu amakwan se yensa emfa na sem embra na di kan no mesra dofo mohwe video yi ene mo a mubusa nsem na mahia nkyiremu afiri nkyɛn madawroma enye nsem bia na ubusa me ya no se wo wasem busa asem a ebetimi di nipa kɔ nkwam ebobɔ me no mienu na yetimi nya da nkwa okure efise obi dum bie na amakwanya ama saa ade ekoso eye modern bo a Yehowa yebo wahu na aka nipa bi kuma ana ma be adom saa ani nti se wonya bi ehwe a mesrew enya asem bia ni twese obusa mebusa gidi ho asem mfiri mi nkyɛn na sɛ de me yegidi pani me yegidi sofo a onyame de akra hye mensa na ɔde onyankopɔn asem hye mensa sɛ me ewiase nipa nante nti enye gidi ho asem nti na me wa ha e de mesre madawro ma wo Kristo mu enim sɛ nti obi asinti du ha gye so amen Amen. ma yɛmɔ mpaye yɛda wase wura mekɔfoɔ ene so yɛda foforo amakwan sɛ yɛne ɔman hyia nka wasem ene ebedi wudi wadanse be kasa fa wakoa mu na mama hodi ni tumi fa tumi wo hodi di asem yachi mekenkan ni hyɛwonsa de wo hwɛ afidie su hyɛwonsa boina nkɔn bagye na fisata tumi mu de obeti asem biara no wona madon sa sakyera no na wawurade nyankopɔn wodua wo nkwan woni mu na yetime hu sɛ ne wotie na watime aboa me yetime ba ho nkyɛn bedi nkunim ne hyiran adom ne nti amen Amen. ene yɛbɛkasa kakra afa hwan na wagye awurade adi anase hwan ene Ɔgyidini Yo. ye ka Ɔgyidini a menka no kwade gidi asafo ho asem daabi na wo meka de wagye awurade adi hwan na agye awurade adi so obi ɔta so de bia na agye awurade adi wonya bu so obi ɔkɔsɔre sɛ wagye awurade adi wase na menye awurade ni anka meta sɔre dem enti ni peta so dem na agye awurade adi ana bɔne kɔso sɛ ni pe na agye awurade adi a nka menyi ni sɛ bɔne bakɔso saa Dabi. ene yebisua saa akasa no Sa. yebisua de afa ho ebe mo hu nipa wagye awurade adi na sɛ obi gye awurade adi a sɛ ni su ne ban teɛ na ɛde na ebe mo hu sɛ enipa so masi agye awurade adi na ɛde na ebe mo hu sɛ we de ɔtaso dem so onye awurade ni yɛ ene twosɛm ne bɛkyerɛ hallelujah Amen. efi sɛ wo ka John 3:16 na Bible kan sɛ bi John 3:16 no wo kan sɛ bi wɔ o se dɛ John 3:16 no Bible kan sɛ Yohane Asempa. Etia miensa. Ncheme ye dunsia no no Bible say Bible sɛ dɛ na sani Onyankopɔn do wiase. Bible sɛ sɛni Onyankopɔn edo wiase nie Sa ɔde ne ba a ɔwɔ ne koro na yɛn. Onyankopɔn ede ne dɔba ba akopa wawo no koro ema yɛn Obi a ɔgye na di na anyira. onipa biara a wɔbɛgye bama Yesu Kristo edi no Ɔnyira. wɔnyira Sa. edi di no wɔnyira kɔ mira Na wanya dan kwa. obenya dan kwenti wɔnyira hallelujah Amen. eti sɛ obi ti owura Yesu di a Bible sɛ wɔnyira obenya dan kwa Sa. na ɛde na bɛma nipa no nya dan kwa ɛde nti na ye kyɛ sa Yesu so sɛ wo ma wo sɛ wafa Yesu sɛ okra no agye nkwa na ɔkɔtara so de na wogye awurade di a ɛde nti na wɔnyira Yo. na obenya dan kwa Yo. bibi na bɛma wɔnyira na saa de korɔ no yɛhwɛ de korɔ no woka John 1:6 a wɔka ade korɔ ho asɛm John 1:6 ɛba no kɔ Yohane Asempa eti ba ncheme ye nsia. aha
Ose onipa bi wo a Onyankopɔn soma Onyankopɔn soma na ndidi Yohane ono no ba adansedie sa orebedi han no ho adanse obedi han no ho adanse okure ko na nipa nyina nam ne so agye nipa nam sa Yohane asanka na obeka no so agye miwura enyo no ne han no na enyo no ne han no na emom no oba se sa Yohane we ba se orebedi han no ho adanse hallelujah amen etu Yohane wanya ntum se on ne han no dabi ene nwanwa pa o se asofo ni bi ede nsamana ne kese atoto wo so eye nwanwa pa o se asofo ni bi ede abodi kese atoto wo so no na Yohane a Onyankopɔn soma no se o medi owura Yesu Kristo anim se na ewiase ye wo wiase mu ye ebre so asofo yi bi a anko nyame na soma se woni Yesu anim a ene nke mini do be Yohane we anya ntum se on ne han no de mo obedi han ho adanse komura ose no kure han a esane onipa han a esane na ebai kosrema nipa biara na ehweme nipa bia hallelujah amen it is out petition na we say we be jaya petition we are han be da de e be srema boni bia otum biara a we be so be jaya boni no na we be wurade mu no sa han na be da de e be srema efi se e ba se be hweme nipa biara owura Yesu o do for blomfo o ya do for do wo doye na wa boye me say bo owura Yesu aboye no ye ne ye hunjia na nke nim se eso fa so ne se ne mu ye duti a nka Yesu Kristo no ke ntutu na se e shanka radi ni da amen ko ba mi wura Bible say enu na eba wiase na sa hani na eba wiase o wo wiase deda na hani wo wiase deda na wanam ne so na ye wiase na wanam hani so ene ye wiase na enso no wiase ehu no hallelujah amen me say enye nipa bi eta so dem bia na je radi ni o eni nke nipa wo so dem na benya nkwa efisa wo say se Onyankopɔn do wiase ni na odin do ba ko pe man hen obi obeji Yesu adi bia no so nya da de onyra eti se onipa bi o ta so dem bia na je radi bia se ne go be ko nya me nchen na enti sa komura koma me oba na nkasa ni die Yesu Kristo ba ona nkasa ni die mu na wona wo ye na nkasa ni die na nkasa omo ye ni die no anyi Yesu hallelujah amen so me na dodo a wodi ni ye no what me kai don't 3:16 no wo say se Onyankopɔn do wiase odin do ba ko pa man no obi odi ndi na nyina no nya dai de hallelujah amen na me catch you say dan kwa no everything be ko me ka onsa e che say bibi boaw e che say wonye bibi fe rade nchen ana first John 1:6 no wo kan ba bepem 12 na wo say dupo wo ji Yesu Kristo dindi ye no o ma won tumi say wonye Onyankopɔn hallelujah amen eti obi wo ji awurade di no Yesu man dade tumi Yesu man ade bi e friend say tumi say sa tumi ni betrem mu a enu na bebo mo ba hwan ba Onyankopɔn ba hallelujah amen eti me pese busa oman Ghana eni wiase ni pese eti ni ba cha so dem no sa tumi na ba kan wasem say se wo ji awurade di a wo de mawo se be ye Onyankopɔn ba no sa tumi na bi tie na aye mu na wo tumi kro tumi ni free hwan chen efu Onyankopɔn nchen ena ba ye nchen hallelujah amen na ba cho se tumi bi free Onyankopɔn nchen ba wo nchen se ye nyame ba ebe mo da so atweman so na ye de asase tutu adu obo bi ku no ene asase ba ko pe wo hit mi to asase no meni pa bi etu no agi hu skadi emfaso ni hia no aw me say se wonni ska wo Ghana na wiase wo mobo me so hia ni tete ni mo wuramu ati me akoto nkan asase kuma se asase ni bodin asase no to ye no wo bomo ni atwa bros kakra gu so afa ni dotie kakra gu so afa ni bo kakra gu so wo pa dan asie na so na ho bo asie nti wotimi hyase wo skani bi adi ni sika atimi akohe anado to asase ma ohie ni na wafa koti kwa so wo sika nti na wagye asase na fini nsam awonnim se ade no ye ne emfaso ni so wonnim se enya de pa na so obeye efiri se wo sika chen no wem na ta so dem so ma gye awrade di enti sa Kristo wo mi ahwira amen wo se wo bi ogye awrade di ye no wo ma tumi enti wo se ta tumi na ba hu a wotimi ye Onyankopɔn ba anu so na ba mo nya dankwa hallelujah amen ta tumi ya mete onipa biam a wotimi nya nyame ba eti me pesa me ka chi nipa cha so dem sai eni nipa ne be nya nkwa eni obi cha so dem na ne de tudum eni obi o ye sofo ho asem na no de o nyame asem ho eni obi o dom gu na so dem eni obi a onu yi sika kese wa so dem na mu no obi o nyame tumi se o e be kire ni mu onu be nyame ba no onu be tima ko brade nchen hallelujah amen eti me say eni ba wa so dem do so na so nyame man kasa de o me kakra bi
omo mo je awurade adi no mo ye kakra bi enye odwi say wonya boss o je awurade adi ti kasa wo kan no wo se obi o je ni di bia no o man dade tumi say won Nyankopon ba na tumi ni ma ne kro tumi e bete woni do ye 1 John 3 verse 9 ye hwe tumi no tumi kro no a bete mu a e ma wo Nyankopon ba no sa tumi no ye hwe bebe efire na e ba mu a ye hwe wadwuma one ye se no fitie bila to so me 1 John 3 verse 9 na ne wo ma di kan e mi ensan chema ye nkro no obiara Nyankopon wona ne nyama obi nyame ba tumi no we obi wona Nyankopon ye dade awo hallelujah amen eti ha abufie bi timi da suban bi adi ni abusan se na ne papa no wan ye body papa di ye se eye no kure efise ye hu ni papa di bi ye dade e woni mu ye hu ni papa subi ye hu ni papa suban bi e wa abufie ni mu eti se me wo me ba we ye de ya mi suni mi baby be kwa me bani mu hallelujah amen sa so ne se Nyankopon wo a wonyame di ni suni ni baby ye dade e betan mu sa nyame suni ban eni tumi no ebo mo tumi Nyankopon ba no efise sa tumi no efi Nyankopon ni Nyankopon so ya bone eto se obi Nyankopon awono no onya bone wonye bone efrise mi suti ni mu Onyankopon su na bati ni mu aba no onyame aba no eni dade tumi no hallelujah amen me say eni ba chaso dem ayiro eni pa chaso dem na nyame som ne ye ntiase ye fi say u dare na kwata so dem na wo bo nsam na wo kayiri baba wi a e se wo wi kura na nso nti sa so wo ti akenkan sam na so di machi ya wo bo wo say eni obu chaso dem bia na oye Nyankopon ba ana so ye urade adi hallelujah amen onyame ye na de oda amen wo say obi Nyankopon awono no onyame ba ye rade na on tumi na sa ni body tumi nya bone ani tumi a o kan wasam se ewo John 1 verse 12 no o kan wasam no se obi o je bedi bia wo mani tumi se o nya Nyankopon ba no sa tumi no wo se betre mu a o tumi nya dade enya bone na ba jota so de mo nya bone na wo nya bone ma bet twa eni obi cha so dem so fu preach na o hwese we di better asorfie ena ye check score line so we di better obi ko di better o tumi pie o tumi de pie akwata mboti ginani if so di bet bra asore koso eno obi kosori ne se sofo check kakra bia na ne buafu na so obi tim kwata party ase obi tim ko yas ko di don hwe ba miensa enan obi ko yas ko ntam che so kwasori obi ko yas ntam asa no hia ba ebi se yas yas de ko ntam asa no hia ba ito obi ko yas ntam asa no hia ba na so de bia sofo kwasori jaw eti sa tumi na me nipa yo Nyankopon ba no ebi tu mu wonye awrade ni ye wo kan wa no keke ba wa kuma no wadwe ni enye awrade ni ye awrade ma asemi mu tiase amen masa en fanya mesum na da wo enunu ho sere eni wadwe se obi nya nkwa na usunu ba ye utimi nya nkwa onyame tumi afiri nyame mu eye me ba no ebetan mu a wotimi abuunia wobetimi abuunia wotimi ko ba obi bisia enipa ntimi hu mo bode mawo na su se betua ma nkwa na ya asem wi na no adoja fa wonye skani pa wo ntiada efise wonya wadwe se obetua poni na yo sa awrade nsa sha mayen amen onyame ye na de hoda amen obi traka mkwa na meti ru afina na office kana gudi na so sata mo na kwasore osifo mana da to yugo tunu odi no wasa ye meti na gudu say menya no o ahume no de ko no akokodi ya bi tumi tu mu a esu wei wutumi na nadi hallelujah amen wasi obi Onyankopon wo no nyame ba ye rade etini na nyame ba nti wontumi nya bane biura every say Onyankopon na Onyankopon na wo no hallelujah amen so mi ko mu no Onyankopon ma sakasa mi kan ene Onyankopon ma ene obronsa ma dadi ene bronsa ma dadi ko obiara onya de etene obiara wo tia so dem na wontumi nya de etene na ono ni nuafi na wo ni nuafi na kuma mu onye Onyankopon ba sa nipa no wonye Onyankopon ba wonye awrade ni ye obiara oje awrade di bi so na oye nyame ba hallelujah amen obiara oje awrade di na oye awrade oye nyame ba wona wo betimi nya dankwa wonye awrade ni ya ewo koma ni wadwuma wontimi nya nyame ba eti enfa sori ho ho na me de ebo meso che me de me youth president wa wasafu mu me de me ye abodi kese me sofu me de kuta dom sei na yedai edom na ukra no Nyankopon ma wo mu ahe na den we samso ma wo mu ahe eti edom ukra yi edu ni ncheche papa che mo ti nyame asamase awrade mi wadwuma amen me sam o my Ghana awrade wo ba o enche enkom sha Yesu so share to once obeba ebedi ni na ba wie me say football na bank ba na no anka ne te mi sina da ade aso anka ka de refi ndi to so eti me fa nyam sum nyagro e fa nyam sum ho enye wadwe se mo cha so dem
enti wo na asɔfo nimu sɔfo betimi nimu so awurade nimu asɔfo betimi abo aba so enso awurade kwa wo nimu won cheke o me say omo asɔ dem pom ye bibi pa eso awurade ni kwa ye huom titu washes no prepare asɔre fie no awurade ni kun mo say na mpacho o sha wo pra awurade fie wi a wo twempra na wo twempra hallelujah amen wa wo bodram asɔ dem mpacho usunu ban ti say wa wo tojom wo libi worship e wasɔ dem usunu ban ti say tiri ni o tie usunu ban ti say enyo obi o taso de be na je awurade di pese ma o tase wo so obi o je awurade ni no man tumi si nya yakopon ba sa tumi na me ka ma sam che say e aba free yakopon mu awo se e betre mu a wontumi nya dade wontumi nya bone na we mu na ma nyame ma ne bo sam nya dade e de di wo bia wontumi no ni nua no wo se wo nya dade woni nyame onfi yakopon koma me o se na ni kase a mo na ni kase a muti obi yesu de ma me sem fa mo man Ghana ne Kristofo say ye no do ye ho yetimi no do ye ho hallelujah amen eti 5:3 verse 6 no wakan wase bi na afei me fa asem no mrewe ye brede nti 5:3 verse 6 no wase dey Yohane umedi kan etimi ensa nchema ye ensia no Bible say obiara a ɔte ni mu no obiara wɔte Onyankopɔn mu no onye bone na o macho aso de ma wɔte no ye bone na onye bone hallelujah amen minu mi ewia ye bone na enye bone bisa ho bra eti wutimi ji obi ri firi nsam eti wo usunu ba te sei adwuma mo post ekuta wonti emare ho na onyo mada obi di agba bi nadi usunu ba te sei eti sister wa yaji sister inu ku firi nsam bra wo ye Kristo ne otaso dem bra ni sam wo binti wo si wunya na chiri die da ade mo awofo ta wachi se je efise sika be fie bra sister sachawagen hallelujah amen enya wadwe so be de wankasa wo pe ena Kristofo ma pa wo hia ma wo hu Kristo ni ba wo na ma hu Kristofo ma wo hu wiase ba efise wiase ni ba twa na ni achi ehye na ni ehye ade amba say eyelashes won ani sa so na wiase fo ma ekeka mo re so ehye tra Kristofo ma so satiri yensu ye na ye dade yewom eduko se de kwata so dem edu mi de kwata so dem efie da nkemufo kwasore kobudo ma kobofom won ye awurade die so what you ready pan ready to ma utumi eti tumi ready ma on no se babo jaman dabi ai hallelujah amen ready ma utumi babo jaman dabi da wo se obi oje ready no o man dade tumi se onye dade onye yakoma eti me pa ta wo je ready di ti tumi ready di ma wi enna ama utumi twa to yi dabi da enna wo tumi twima so enna ready tumi no oba be se enna ma utumi shan boni enna ready tumi ready e free ready mu eti se pa ka chem se tumi e free ready mu enne pasapasa yi dabi o ai me pa ta ready yo enne Kristofo ya kasi di Yesu atam nanso empie nti enipa hu si di Yesu atam nanso ye di abrabo ne ye di Yesu atam awurade nsacha da amen sacha wade hwon su ye ma woni na ho wo se obi a otini mu a wo ye bone no ye dede woni mu no fasoma me obiara a wo ye bone no obi o ye bone no ehu no nanso no woni mu no amen o ti aso dem na ye bone wo so ye dade woni mu no hallelujah amen wanyi san ye togu ukun se ma mu bio enti wo ba akopɛ no wo mienu pa na ko family planning wo say wo pa krante na mare wo pa na krante no onno na ma wunya na mare awurade sa chawo amen hallelujah amen so ba bra ye ba bante be ka chere so owododo na ba cho oba odi fufuo na onyem dabi odi banku na onyem dabi wo so oba numuso ma onyem da dabi da enya be ma ne na oba hiem ana oni oba efa yefun na edenti na wo ko oba onyisi awo so owododo obi se ne yere kwa nyinsa ne ba na tibi mo be ja no hele on se kire eni oba ne ntra ma enko no ho se oba no be fa yefun a wonti Kristo so mase ye se wi ase den eti yankasa hye emadodo ye bo wa ma ye ho na so ka hu sa wo ma me ma wo to so be 9 wo to so 7 wo ma me wo train wa wo bi banka be ba dabi awurade sa chawo amen hallelujah amen so abra bo ye ne hu suye efo nyam so ho wa ho enya wadi so taso de ma obi nyankwa ho je awurade di enyo obi ataso de bi no je awurade di ete mama atase se obi oje awurade di no ayo obi a o fa awurade be tumi se wonya ne ba sa tumi no enne ba mu a wontumi nya bone awurade asomdwie ene entra Kristo wo hya ye da amen